Adesumama ya premono ato ewo Sompa television so ensem ne de eboro wotwe honwi ye nsentwerefo nyade age atase na asemofo nso waso ne nyina mu de aka edi eni wahwe saa na aso nso edi ne tie eno na enne ebobosome ne da etoso ma akoma akonkono ye de esomwo ewo afidikasi so na de edi mu akotene ya obeti etwa no ho firi ha ya enam Sompa 90.7 eno ye bunu east ene na afa Sompa 98.9 bono ahafuna na afa nyina kwesi Cote d'Ivoire no na afa Sompa 93.2 kumase santemantemu de di mu akotene bi ene se meka se ya so pani bi pa achi edi nem ne bawa wade wosono aba won moto no kokofa ballot box 970 ya de ba wie bono regional house of chiefs na matna nkonya ye wo bono akasa adiato aban wonim sagalam se ne wonto sia wonananom abaje wo nsase ene yutage fonso ani abre sasam kuro ya ho se aban twa abanhwe sa galamse ya no nene ye bebo nkomo awurem na wopanyi pabedi ato amabuno anim se wo msrada afia bato ya bato no mo bi na ada wo mo no akofa sika bi anso mo nsam sabalo bosho ye nkwatentam free SHS yesema mpani akasa wo ho na yewrabo afo awu ase ebinom se krata ni so krata da ho pa ayese wele kwada somra sebe jani yewra kinsle nya ko na wono so de krata kwa koma electoral commission ye dia danse be fesa afia bato no wono so gina mu bi saa na okan ko yatifin so de wogina mu ewo mpotem ho ma meteza ladi awune wodne krata akọ na wode asem bi atodwa ora Allah no kodwo chemate ne yehwe no mu senkenne anka wodne krata ba kwa koma electoral commission aso bibi nti wode atodwa se nyame yatom a eda foforo be ye weni ne nuanom na bosome ne de to so du ye boaboa no ne ye de duru wo nchen ewo ba bia wo a otie yen hye so se na maba so na botete ya otimi twa su eduru asu ja 5G energy drink ene mizo fruit drink e kan yen ho sada na OCP fertilizer papa ya asase ye bereko enimo no onua ye de ho nsem nyina ne 21st for de ebesom na wie akenkamfo na eme ejapia apamdada mene obapa akosia ejewa kwade boaten afei ansam no ne nchiremu ankasa eni Osaje force ade yo agema bedru ye woto so mienu aye president agema bono regional house of chiefs na no atankonya e wo bono mantemu no de to aban no wani ma kira se wo msrada galamse no saban se wo twantomese no kokko no ahwa no watu ase a won hwede won tu pa sanse wo mani ko twa resi ye omre santamo no edi adanse pefese na nipa binum tete aban mu ya wo mkra na etu gala no ya aban timi nka ho asem enam saye so nti na mahemfo bo afu pa sanse na ye nsuwa sei yakwa ebretu osei na sananan mantimi afomu na nsi fomu wadache ye bebo omu din bone na sa ntiri wo to bredwade amane aban no sana nan mo mpano toto mpano no a wo mo shaban no nyame yadom a bosome pepepe so sakwabasa bosome no so na won man tahwe afra ban no wo se wode ne nasi fom galamse ye to ase e wo ma gane mu a o nanan bepusu wo mo pa no ma kira ban no se nanan ma hemfo wo mo ka bie wom e wo ma gane mu ya asase eye won mo dia enam sa ye so ntini sakwabasa bosome no twam na gana ban won mo tahwe amfamfra ban no ho amfamfa na mo tuo ya wo tuo se galamse wo tuo ase na sempo wa science chefofra asra for dom ne aposi for dom awase won be ko ma gana yensu ahodo mu anakwa tu akwakobo ho badia na nanu ayemfo bara se enani kire yada won betumi age wo magana yensase ade afra ban no ensem wote sa nneoma no aya na motu ana nanu tena se adwene ho pa na wo ni mpefe se sakwaba no se wo mo dise sagina ye kase no mo de boa ebeboa amoma gana no yetimi atumpon wora sansan wanyina tudwa ebra kane mampanyi owura John Dramani Mahama okonto abo ewo bono mantamo ya wone osaje force ade yo agema bedu yo toso mienu nana ekokosiaye galamse no yewura atwatese menka se wa penso ni bi ni ho nka na menka no kre mesi se dia Ghana ni bia mechia no galamse no
yewura okoye yensuo na no kura de ayi beka basa Ghana Water Company Limited ya be de otu ya nim se anhwe ye a e beduru ba bi no nsuo no a ba yo no e te kofom e beduru ba bi na e be import nsuo na no de me nkwate kura bi ani di ni wo bi ani di ni wo mo all the region back ono be import nsuo no kura ni nte ye no mfu ye wo kura wo ba import nsuo amaye na nda enye ni ye brako e wa galamse ni e ma de baba menti nkasa meka nipa na ba wo ba yewura bani no e fa ma ba kwa wo so abenya wo nyina wo hwa sa de ye keka ho yewura wada roma enne waba galamse de sa ade a abanem fa ma bi na nanu ya fa so sa ya makwa me se bi bra me se ya sa se yewura ni na nanu ba me nka njira uni nyame ya wadom asa mata ofa to de sate ne ya ma bani ya otisu yi boso me ya ma bani otisu yi boso me biya ya galamse ofa sabi mraso kwanso enji asase so otimi tu agudie no benfa police for ya de ne kwa benfa soja for nyede ewurem benfa pobe ban stop over yewura after some time nana no asase ne ya dia yankasa asase ne abaje go yemfa mago bio afane yankasa yebetu aya ne yebetu ade. So where your president Adama Bono Regional House of Chiefs or Sergeant Force Adia your Ajima Bedu your Tosso Minu. Na yefri do mama hene die mu a yenyanwie yeda so a e wo galanse na ho ensensem ne se de mpanimfo ani abere won mo ewe ho se bi wo mo wenam enam sai so e ma suapon mu kyerkyerefo nka bomu ko yutagfo so akasa bi wo mo no se bi o ebinom wo ho a wo mo kyerɛ saa mines ne minerals nom ne ade enkankane University of Mines takwa na so ho wo mu nsua galamse o ka ne pre anye pre mfa de akyerɛ ban se adawro mo wo mo ma wo mani na ho pa na asemi de ma won na sompo wo mo ntwa banhwe ano se de beye na fna ede ga na etum no ebetime yi enhu afiri mo ntem na won mo kan ye no wo kyese se wo hwe mo pa galamse amo ye nka kura no 2.3 billion afi bia ede saka no ebeto ye nkomu eno achi Forestry Commission so kura kan se wo hwe ye nkwa ya ye wo ye no eboa ma nyamframa papa home ye fre no oxygen na sabi o atwetwe finfin de afiri yemu carbon dioxide no wo ma sai fa eno be say 2.5 million ekade wo ma sai no na adawroma ma yenkodi nkomo yewura kwakudua we national organizer Edma small scale miners yi yemusa se so sempenimfu etwa aba ahwe ano a wo mo so musen ejadua wote yanka wie Sompa TV so kase ebo yemu aha emo akwaba yo mejemo so amanyado na enkra ba se sie small scale mining anase illegal mining yentwa ba ahwe anokora na yemu obi a wo ye enyan no asemi muso musen nyamianim ye mining sector no o se hwe ni ye for the first time every say sika ebata abonwuma ho dan ya problem ba ka ho na nyamianim se beto ba bia na ya na politicians libi de onia ba mu ani de opeso oba omu nyina sabotage ye adwuma no or small scale mining ebidum ese da kra aka se yensu no so no ebi metra so amanya adwuma no wie so a o sai twamfo nyini akotre se ye se adwuma na de America ama obi ate ne se small scale mining another mineral commission yensuo emu no ye fama obi ada sonkotu agudie e ga na nyina sede enya aban bi oteto enya de oba nanso no ebi no makwese kutupa atese ba yensuo na ye ni nyina no ye to aba ma omo a omo de omo ba omo aye enti me se di jamo central pon se mon frère mon pa aban mu aba nyina omo jiran se on president no why na pese ejumatan tan we oba ye be mi aye obi antimi nka efise maburu no
a wo som kutupa no na mo so ho de nyina ko gyina nsuo no na nsuo no kura ye ka no hwan ne tia sika de ma no hwan ana ye ma no say on ha ye ne de ante ye de ma no enti eye ade a eye totally illegal a ye danger zone a red zone except for the survey and the obi ti wo na so no wo sensuo na so mo ye wie say de bo aban ne kwa adudi a na say ni ankasa ye retibampo no ye nim ne ye evidensuo eye nkwa enso na die nyina nkwa ta aban ne be ko entokwa wo nsuo no ho a ye se wo say adwuma so e o say gaye ni ye nso ni ye sensuo no ye se wo say ma ye say ti aban na ankasa wonye de kwani ni aban no ye nyina ya aban wo a wo yo ohene wo se ohene bi ani ho a wo kokotwa odan e wo ni nsuom na so an mo na mane a otu de bia na de nsuo no bolt so a horo de ye nto wo ntiri wo de bia Ghana ehia mpuntuo amamu amabunu eno mo moko ye wuradu yi ni ya hweye hello sesi se wo hwemfoni e twagu o TV so kwaye mfimfini pa wo mo aye ho nyina bonjam eno no ehefo na ye sa adwuma no yo me da wase kwaye no ukọ minra action a forest before and kwa what I minra commission so minra commission for ne agudie no ana mo hwe enti Ghana ban se dum le bi na so ka se ye forest we say Ghana nyina ye hia sika ana ye hia bibi de aboy ma no bra enti ha se no ye hwe de ya enye ya otimi ade ane minra commission ni forest akabom ama ye to minra no ho enti eno ya de sege bia me tell man ni mu ni nyina ya tiase ye na oti dia ma na emum se ye fa ma na aban no enye na abo wuram dia eye illegal da ban no minra commission ene forest for na so nka say oh ha de agudie wa ha na emu ade a ye de ha nyina na enye ye enti be so na ha de ye buffer zone ne de bi ne de abo o man Ghana aye nyina ye nsira ane e de ba ne mo so bo wuram na wo green wuram ne egu kwa abraga na nya faso de a eye liga ejadua na Ghana ha hwe adwuma asabio galamse eye ya ye wo legal mining for ho ni nyina meka so ne se nyina ye moa betiam o ma Ghana apega ese no legal no eye se ye ma okata ese wa woti we unim ye ma na kata ene ne ma ne kata enti wo se ka se ko fight illegal maneta wo so bi adwuma na so fight no by say dum le bia ye nyina ye design bi bia koma aban ne say so dum bi na asansun we say wo ho so e bia ne Ghana card bo ho e bia ne we bo ho number bo ho na wa gogo phone na so hu sampa we die oye legal miner then won talk no and so say nyina fe ne ri to akwam e je nuye nti no ama se akon bi e kwa wo ye adwuma bia mining bia say legal mining but busa say aban no ye ka say small scale mining and say Ghana kwa donate say aye 45% gold ye produce ye so enti but ensuo no ye danger zone red zone ejadua ebeja wo na mu amu akrokra no se ye kwa ye brentu a ye woi ye wo bi mu ho a wo mu tu fo magudie no won de emra ma wo ho kwa wo kwa ye mfimfini ana se nsuo no ho ana yo matimi da wasipa de ya me kan nyina tri nyina ne se fa ne se ye kwan na kwan obi abro science kwan no ho na aban no se o yesro we de enta o kan ye mubu da enwu ye Ghana nyina ahoto se forest da na ye dua nua enye ye edua we enye ye a enam ka tell say ye mineral commission ni forest rebellia omu wie no nyina agree say Ghana ye nye sa de we ni fa empre ye diema omane dia etwe ye dem mo se wa do pe ebo wuramu a ye illegal ye no nya den yo yewura ewie ye bedo asepa bi fufuro bi a ewo akira ehia se ye bo opono no ye beba wo nchen ndum da wasepa so ma kwa eno yewura kwakudua we national organizer edema small scale miners association ate se ye ne kasa na ba bi adri de nyame ampata gise duabo
I was also na Dr. Vladimir Anchi Danso. Wadini Juma wa University of Ghana Ligona and wadoto mebuno wanim so obasra pa nkomode boni wo hoyi ase obrapa na yaka abaka akrama ma Ghana yakwakoto ba yanyina de ne behunu bisa amanyofo ne binom wo mo ne na mafiefie mu cheche sika sa ebinom kwampo hye mu kutupa sa mu edurum na se yeto aba e wonkonko fa balo box wo mu mannioma bia edip basabasa ye ene oye na ahodo baba no ensi ewo magane mu wosesa de ne nyina no aye nkomobone ne nyoma bone ya na amanyofo ne binom wo mo ka aregu mabunu na sompa enam saye so ntin wo basra gana mabunu se sasa de no obi ka bia kire wa no wada adwene wapomden ho na wadwene wasomdue so so a wo ho sanse amanyofo na wo mo ya sa ne nyina no 7 produce aduru sa abra no a wo mo mabi nka ho no mabusuafo bi nka ho enti ya da adwene ho ani adwene ho yie si abema fia batoi beto no asomdue mapa betumi adi ahim waza se adwene sa de no ne ma asomdue di kan ya sa ne oma ne nyina da e ma yeti na kan fanse afia bato no ya ma menteme ho ase atumi adurum most politicians decide to, or one way or the other, try to exploit the youth in action. They are not engaged in anything. So you see them gathering them into watchdogs for their parties, or what we normally call vigilantes. And it is precisely because they do have nothing to do. It's precisely because they are idle. The devil finds work for the idle hand. And I'm very much worried about that because youth unemployment is a big problem already for many countries. And if you begin to use them for criminality, then there will come a time when they will take the country, they will take the country to ransom. That is why I was worried about it. Ani awuni adwuma ya bonsam obo papa na so yan hwa na fi adwuma ya nie no ya ma bonsam ama ya sapa no na no achi no executive director Adama Child Research and Resources Center Dr. Susan Saba won so de kakra etwaso because the law, the Children's Act alone gives responsibility to key stakeholders, the like the Ministry of Children and Social Protection, Social Welfare. We come about National Youth Authority, they are also there. We talk about skills, TVET is there. We talk about Almighty Ghana Education Service. How are they? Because I think that they house a majority of young people in their body. How are they putting in place measures to ensure that we reap the dividend of the human? It could be put in making sure that the educational system is able to identify and meet the needs of these vulnerable people who are at risk of falling through the cracks. You can tell when you go to school. A child who is at risk. It's very easy to tell where they are living, parental attitude. I was on your turn and carry Executive Director, the Child Research and Resource Center, Dr. Susan Saba. Yada so a ewo kase no mu a medu wuram ewo manhia na afo abato mpesua so eho na nana je baafo awua wa lawyer wagina wo osono anamu se wo monto aba ma no won komra se badwafie nkoboa manhia na afo ene na afa na pani ya kasa bra na omanhene yo adubu ache mawi ase nyina ache anopai wade ache bi adwumadie so na san komoi eye de ebinimo kan kasa se bi ofiri SHS no kura no ensem ewo mu doso ewo se mpanimfo tenase no wo mu tititim yiye fie wo mu nyina afirim ene se behia sa awofo betua kakra kura ede aso asene na wonu matua na no na donkuma no de atodwo chese sa free SHS yi ho asema se bia se boson kase aga na ekoto so no krata bia na so na wo ba wo ba ye mu nsakra mu pa asa ye krata de ato akire na no na aje baafo wo de todwo chese ayate se wele no sabi yemposu no billboard so anasa yemfante tatetare post no bill we de aje ukọ enkrata mu ansa na wo hu etoda kora aje nipa na firim ansa na wo hu nepa wasiesie ede ato ho na obi bi obekasa free SHS enne krata bia ta akire no eyentro na wo di kire Ghana fo what raise a dozen issues we see edikan we say ye MPP for ye je na
adeɛ no yɛ ka asɛm kyerɛ yɛ a yɛntie deɛ pɛseɛ yɛ ne yɛ dɛn yɛyɛ ɛnyɛ saa da me nuane kan na deɛ na yɛaka deɛ pɛseɛ yɛ ne yɛyɛ ɛyɛ free SHS ya nti deɛ wopa kyerɛ ne sɛ deɛ nipa nyinaa ka fa free SHS ho deɛ yɛde yɛbubu nnua gu yaso yɛsɛ yɛntie deɛ na nipa ka fa ho mo si free SHS no it shouldn't be for everybody asɛm a woka wo sɛ ɛnyɛ obiara na ɛsɛ sɛ ɔnya free SHS no bi ɛsɛm a waka no nyinaa no yɛbɔ no tɔfa a deɛ yɛ pa kyerɛ no no wo pa kyerɛ no no woka yɛ akyerɛ sɛ me sabi mitumi tua me school fees aboɔden enti adɛn nti na aban ɛde free SHS ba ama nkurɔfoɔ bi te sɛ yɛn nom a yɛtumi tua school fees aboɔden ɔmo ma so akɔ bi ɛkyerɛ wo sɛ free SHS na ɛwɔ hɔ sɛsiɛ no wobɔ nwo so enti for obi te sɛ bi nua eduji ɔyɛ director of legal for the National Democratic Congress sɛ ɔbɛka deɛ ɔkekain no na kyerɛ wo sɛ NDC for deɛ yɛaka sɛ free SHS no ɔmobɔ nwo so no ɔpanyin ɛyɛ nokorɛ ɛnɛ wakyerɛ sɛ mobɔ nwo so a deɛ na moba a mobɛyɛ afa ho ɛne question a wosan a ɛdi akyire bɛsi na muntumi nka nkyerɛ yɛn bɛsi na muntumi nka nkyerɛ yɛn wosi means test no kwan a mobɛfa so a mobɛyɛ no muntumi nka nkyerɛ yɛn ɛno ɛyɛ lawyer na nagye baafo awua wɔno ɛna yɛwura napo wɔbɛdi na adeɛ ɛwɔ manhyia afa hɔ sɛ wɔkɔ mmarahyɛ badwafie hu na aka sɛ MP dada ɛna ate sɛ na wɔbobɔ nsɛm no so no na wei ho no ɛna kwankyerɛfo a wɔn na ɛbɛkyini yɛ mu a wɔhwɛ wɔn mmara ho nsɛm Director of Legal Affairs yɛwura Edward Tamakuro nso akasa de aka ho na ɔn deɛ ne deɛ a wɔka nyinaa ne sɛ bio wɔsono aban a wɔte so wɔayɛ sɛ mampam woka hwee nya deɛ wɔtie na wɔn mu no hunu pire nye pire mfa adu wɔ kyekora aka bi sɛ free SHS no ensɛm wɔ mu a wɔsɛ mpanimfoɔ ɛma wɔn mani ɛkɔm yie to take the cut-off point out definitely it will result in enrollment at our time we said the competition that you should get aggregate 1116 was high this time that is no longer a motivation because this time round all those cut-off points sign your money any hope you so the net result will be the increased enrollment now Yeka say overall free SHS had resulted in all a 12 billion Ghana cedi bill from September 2017 to date. Of this 12 billion Ghana cedis, abai aye actual disbursement of 7 billion. It means cassette is here. There's an arrears of 4.5 billion. A new government in a babitia. But what is not in doubt? And then she will be a cry and if you want to say, yeah, can say the overall consensus and they say, na yentinase stakeholders will be made and betinase. Who your parents? Obi oho or your education stakeholder. We teach any and then send your headmasters esro victimization and you who crash the echo so no enya krana osro so obeden obeka. I recall vividly also presby omo la presby sorry omo headmaster the initial implementation of free SHS not ya Edward Tamakuro wono ene ba emramra wo ye kwankyerefo ya otua kyiniyefo no ano no wode tudwa se awofo etua anase wo mo boka be ohamu nchemu aduoso ne akira de na akira se free SHS ewo ho na Professor Kingsley Nyako wana wokwada so abato mpeso so a wa mra sebejone ya wo ho no me wasan so pribie mu nti wadna krata akwa electoral commission e kire se nyame ya dom afi wo gene mu de ma NPP amanyoko no e wokwada so mpeso so na wa hwese obetumi asa akomra sebejofie abiem na ebra ode ne krata nyina da akoma electoral commission no eno one nsamtrofo e kasa akire se wasra pa afi yansan so ento NPP amanyoko no so na Dr. Alhaji Mahmoud Bomia wamatena akonya asema mpanyini sanse wahyehyɛ nneɔma kufu a wɔde bra Ghana fo nti sɛ kɔba sɛ pa ho a nneɔma ebe ha dwene yi in the 7.5 years I have provided with the
sana koto phone, sana koto gas. No I see na but what to I need to be that na madam for I'm to put up one ya but you nipa ọbẹ na masi nipa ọdọ nipa ọdọ bàmí akọmfẹki ọyẹ genuine ọyẹ original ọdọ compare Tom Mahama ọka kyerẹ sẹ you say yẹ kọ election akọtọ aba o twa ntọ na o de ne kọ fam o ka ne kọ no na o de nso fam ẹ kyerẹ sẹ you cannot trust jet patrol nipa ọno ka sẹ our 2 million cities 2 billion all tons of project I say we should not allow anybody out of the political power under the guise of this university. And watching the constituency woman organizer the Makwada Sompa Swano, Madam Janet, who I want to show a Kasaka. The idiot, the ever can see a Danyamias, Yamiabus. I was a parliamentary candidate, but as a constituency. Professor Dr. Kusana, Papa Falling in Motion Forms. Yamia do me a very easy for us should be a kama. Nina could be in many a dana say. Nadia to be a mamma can say. Say, Yamia Duma, Professor Afali, Yenim say, a presidential candidate, so be failure, be a bay kama. And to say, to do a do na adwuma no ne din no eye mai ene ebetimi aye because ye mai ne yeti dwum ye mai ne yeti asole dem ye mai ne yeti kwa ho ton ade enti yen ene ebetimi aye campaign yie amane ma papa na nakufu ado ene ba omi aba ya o ma ba ye no ye be kana to nipa asom na wo magina so ato aba e de ada MPP aban ase aba we ya ye kwoto no ye se afra no Nana, thank you. And the Akoto bad and an equal for what the entire Akoto say, yea, about time. Why my giant to my yiton, ye jai, mosia, ye buri, ye jai, because it's a obey school back. Not first admission, require 3,000. Check it 3 times in a say 9,000. About time to do a saying 9,000. I want to go to Marcos. And so Nana Kufado, a presidential candidate, His Excellency Mount Bow, Mudia Chayan. I'm much say, about a BI, free money back school. And what children, yes, when we secondary school, no, on for Ghana card, the pet MA Garanta, and Fanny Loan, and Fanco University. And Abba anyway. And see, about way now, Yakoton, thank you, Nana, Abani Yakoto. And see, a man, you walk Raymond or Maymoon, yen na yen solid yen boom. Ni antinsi efiefiem yen nante edwaso emontene so ya sole da mumpo no ya kwa asole ayapon ye di awurade ho adanse ayensa Abusio way aye constituency woman organizer ya wo kwada Sompa so Madam Janet ewua ene na yedaso a ejina amanyo sennum na okankwe atifina meduwura ho na ma me Teresa Ladia wuni wagina sa yento ne so aba na wadi kan kono wase wedie wo huni pefe adwuma Ghana mampani wachiman PSC be ma boada ne do mabɔ no ebe ma kan kwefo nso kura san to ano so biu na sanse mi nyina no wadi to dwabra wode ne forms wo file ye de koma abato komisa kire se wo san so aba ne mpire no so no wo se enkunim ne de ne bo no wafa akura no se tie bia oboto Yeah.
ɛyɛ deɛ wɔyɛ mmarahyɛ badwani no wasan gyina bio wɔ ɔkan creative fi sɛ yɛnto ne so aba wɔyɛ zuba ɛna wote sɛ na wɔkasa akyerɛ ne tim amufo a wɔnom nkyerɛ sɛ ɛyɛ za maame Teliza Ladi Awuni Express Group na yɛka fɔde ama wɔ sɛ afei yɛnto kwan yɛnkɔ Canada ne bi US UK ne Holland no yɛnso yɛnkɔ bi wate na daakye ɛmo adansedie ba yɛtumi ade bi ama na boro so kɔ Kumasi Asafo Labour Runabout ankran wobɛhu yɛ wɔ Kaneshi First Light 0249 000448 Cloud Internet ana yɛka fɔde ama wɔ sɛ wɔbɛyɛ internet papa yɛ ɛboa Emma 24/7 entertainko ebegina sure pa CCTV camera ibiomba be install bi diama digital security locks web hosting top high one live FM di hwani mu 0202 699110 afei OCP Ghana Limited or OCP Fertilizers and so aba yɛna no makuafo mu nso mu wa mo fa ne mu dwuma na ntumi mu amo no ba no fa gu ase ne twabere ne dura what you atwan de mu ɔden pa yɛwɔ OCP NPK 15 ana yɛwɔ OCP NPK 10 emu bia no abusua kɔ no bisa won sabeka fra 0555 909437 0555 909437 3 herbal center and 3 cool capsules and so aba ayako master dro ukoko sisi yade no wayam tim ne etuase na wo hotumi akentena wo pa ko kwalena keba dani heba misti ne epidank anafre 0546 107107 0546 107107 mizo ana 5G drinking so enie eboa mo apom din no sepisita ema wo hoto 0246270221 0246270221 after 21st clinic apam fire to 21st fire co 21st clinic yes ataka expert wonua wonim sɛ udru Swaziland Botswana Zimbabwe anase Johannesburg ye wo hodeda ye ana ye ko Europe tour ma wono mu asiatica hye wo ho a World Health Organization kura hu no yakwa akosesa sisi buku 0244 915 116 0244 915 116 na babia wo bia no wo de hye no nso wonya yarehwe ye ko Europe ne ye ko South Africa nyina Ghana nso yeguso obo adwuma enkorabata burudunum ehwe overseas Kumasi Santimantemu se ne de bi so go so brekum ba bia ye wo ho 0540311311 ya na wabo apiniyen na enepa ewo ye pretwemu ye no nso tiawa ne ensamra na de aka nyina ye mfantoa so 21st clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gise 21st clinic nkoa womu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a womu gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baabi a womu ho 0540 311 311 0540 311 311 There's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved.
Brakasa ye duaba won waso a ne dwumadi wo nipadua biara pom den ene na brabo mu ne hiye pa enye brakasa nko nuaba ne haban bi te se kwunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekọ animu yi ankasa brakasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye de aye brakasa powder brakasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban afiri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma baako woni nsuhie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya brakasa powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okesi Drug Lane Dani Herbal Kumasi Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Kashenkari Supermarket Asantwa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15 14 brakasa powder aduane san yedro FD ahwehwe sankratu emu agiatum hey sewa me hu acho me na no me bisa ekra so kwa brochu Kwaku afeina mebeko me nkrata krani eni me ma connection man for den kofo sika aduane ne wanya otwedi musa no oh Express Group Adarumenti according to IF4 opese otu kwan kosua dia Express Group do be call mind be to say Canada US Australia UK and Germany say to ana se visiting so Express Group do be call Dubai Canada US Australia and Germany mo am pese motu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai Qatar and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should mention a kwai Kumasi as a labor runabout where Accra so Omo Carnation First Light, Tama Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From Moa Macho for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris Beef's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris Beef's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris Beef's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris Beef's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris Beef's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris Beef's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Sompa TV, Emma Akituapa. Abusuafo da mo asesa mo twan ya ma yakwa ba na ya to ansem no so Oral Lawrence kwabena agensam ayasiwo ya wada Exim Bank ano na papa ward nkrata kwakoma electoral commission secretary hema lower dentra abato mpeso asonso wo hwe na wakwa koginam na waprema hyebedwa adwa wo honom ya ka electoral commission de abasa wage atum nkrata ne ho nhyehyɛ ya wode ba ye no bibia de mpefe ya wo mo hwe ni musenya me ya dom afi abato no ne di betumi akọ nkrata so na owura efa Efson one ya district EC officer Ewabapa Efa Afsene district EC officer yo what you feel man lower than try one central for ekasai and Lawrence Ayensim for the MPP, and then Seth is for the NDC. We've not received any independent candidates. It's only the two parties that we've received. I would say that the election is supposed to be a contest between individuals. They are to comport themselves. There's no need for any violence. We are asking them to be peaceful in their campaigns and everything. We hope that we will have a peaceful election. And what you know, Aleo Sumaila, one of your NPP organizer, you watch you free man lower than try about to emperor, so what so I can say. Yamedia Domno, any Swadina or one or Besu Gina and also.
no the boa exercise him lower than constituency and no entin inferior no ni ne senya kan ne so mpa ba o say him lower than for say yamwa no na mandimwa ai akoko nya abo brapima obeso no gina wa no ahwe ne pa so ka so be transform him lower than sa ne sa no adwuma kire say way back 2009 wabesi hotel kese o hanu manipa e wo consensus mu ye mu adwuma enei ne poultry farm and they produce the largest eggs ever the whole of Ghana. 3,000 crates. Himalu Wadin Chafon Yemu Juma. Or no, I didn't bottom sika actually Himalu Wadin Chenyaso. What they see more than 28 as we speak now. Any about Himalu Wadin Chafon says, our brown MP or funk of Wedrum or Bois, you soon the links, Ebois, and funk of Wedrum. When I'm doing, send him back in your Juma or community beer, it's within Sasaka Eba. No, Abaka Chapani ya one so lower than Chahonum, or Monya for Kwaku Abai, one so Akasai. Yedika Medinasias from Kwan, the Bema MPP Ma, Ewa Quenya, Omode Ama Yura, Lawrence Kabinajin Sim, say, Omeda MPPano. And nay, na da or then a crata de Pakoma Electoral Commission, Ma Yajina Tumsampa, one Ujina MPP and name more Himal Waden Traha. And your man in idea dance, or her domo dinner. Ebi makwa yo modi enipo mko yo kra omu nraduo no o hwe edomo mpempem edi ewura ya tia etragidi a himal wade nchiramanfo won wo ewura jinsem papa no ba ye no enam so ye nkambo mu ninti enka ahwe anka ye call primaries no eye dan ya aprepre kakra be ho nti ka mentem ho ase be wo ho enne ya ye kasai wo mpa oso aye ewura no dwumade ni titiru na ye wona na omo ebe sha ase no na omo ba bi fofo nanso ne yakan nyina ye ho abomu a ye ho no ho ye se MPP ni ye nyina edi akire to bibia odan ni mu no ese eta na chi Oro kwaku abano no waye abakra chepanyine ewo twifu himan. Honorable Dr. Fred Kofi Champong wono na CCA woko ahafano South East na hinkru eyedu jama. Wode ne forms akọ wa file de edikan kura ni wokomra sebedwafie na wokonso a wokowo no edimu. Na wode ne nkrata akọ ye bibia edi adanse se efibie ne ho no ene wode tudwa kyese se de wawie. Na wawie no Yesu ne kan it is finished. The aka say adechie abano wonomoto ediama no na fie empuntu a esi na ni so no wode adom ama wonmo ewodi jamane na afa nyina no womonye so mfa so. There's a Mahama saying, you know, Mr. Takana, you have to put the price and say it. You have to check. How to show us in check. And check the price. So you said the guy is like 2 days. Yes, you say that the average. Yes, you are and I'm trying to know. Two letters are so very University, you have like a home. How to show us. You have to do now it's Eno yera Champong Kofi Kennedy ho Fred na yera Francis Adabo wono na yemra sebedwani asese eja Kofi Champong eba be yi na firi ho na wono nso to aso kire se enkunim ne de wosono dia se tie bia man no esesa ekonanim party no ya MP no entichemu bia ni we nyina ya ko ede ntokwana ko NDT fo abobo alo Amebia echemu na party no ya to abia na ye win no na enso enu ntino won ka say a high safe seat but 2024 there mimi ko evie bi enu ni nyina na ntiro obi anan so e say ye me ba achi no wotene ni na so ntie me enu na e ka ko ye dia Eno yamra sebedwani a sese wonko bio Honorable Francis Adabo ewo edijama asa ahafo South eho East na wote se no wo kasa se de akiniye so na wo mo enye reset you upgrade movement for change yero Alan Kwadwo Chemate ne ya ho ani musa and kono so de nkrata wa koma electoral commission na so electoral commission de abasa nyame ya adoma wo kina
ana oni amanyoko nka ne nyina won fa wo de emra ya kasa ipanyipa ya movement for change won so edimu tintiman ora Hobson adoya won nsem trofo akasa wo nhyehyɛ ne sɛ o forms no failure wontimi fa nkɔ ne sɛ na first na etie anytime you have a failure wotimi edekɔ say electoral commission achiche days na or the receive no enti alanchamate yakopo yaduma ochina wuku ana ono ebe submit ni de o mama time 4 p.m. It's 4 p.m. no alanchamate ni penifo ebe ko electoral commission na fe omodi bibia akwakoto me no ka say de me bibia yes set me bibia electoral commission ehwehwe free no a set endorsement to 2 people from each district, you know. I mean, so they na I set Senyankopo Yadoma Ochilano 4 p.m. Or submitting in Ora Hobson Adoya no leading member of the movement for change. Enye wale sono mano ye se wo mo kwa akɔto aba de kane wo mo to ya ensemba ho a wanya nto no ene wo mo ye se wo mo kwa akɔto na kwawie asem foforo asan kwa akosi ya so abamu abi pan achi Kamara Bawa eni din a ye dinim no na aposifo so ni pan achi se ballot papers na wo mo de agu box no se de na kan no wonya adwuma yi sinso na wo kɔ se wo kwa akɔfa na ne wo mo ma warning shot dima ya de hwe wiem we de amfa hwe nipa mema so ekokɔ wie no ne ho na epoe ya so ne pen echa wo kɔboa ama hwehwemu atimi aye adwuma na ɛhɔ no Dr. Tia Mahama Kabiru na afi de wɔka ho bi Lareba Zuera Abudu wo mu na na yɛkɔ akɔto aba yi mu baako a sese ɛno nso asa akɔ akɔnwene ne se sabre yi ama no gusue no wo mo atase nsɛm ne nyinaa de akɔ akɔma so no empanimfo ne sɛ we de wo mo hwehwem na afi da kropotia ansa na obɛse enna no ebekɔ animu no wo mo mpeda na afi aba no wo mo nsanto no foforo sanse de ekɔ ye de Kamara Bawa wa moama de wo mo hwehwɛ no wo mo ntumi enya na ya ni nso gu akire a ye di akire de besi bia no ye tiefo ne wo no ma hwɛ yen ye mfa nkamemo na na nkɔre kwan se wo kɔ kan yo se sen yo ni party no wase ompo abosori atana we so na de nsɛm ne nyinaa asi aseda kɔde amakoko Veronica Janda akosua so mo ya Grace Buzi Enafe Happy and Reverend Michael yadam nyinaa mo ase ora santie bo Benedict ene nsɛm for panyi yanso a wada so ma ya wiabrema ya bekenkan ye ayeme akosua ajewa akɔde boaten mene ajapia apam dada abosori so ko asem panipa boy what is that boy Sompa nkomo yes azane nyina adwuma koro no a Sompa nkomo Ebola eno na eto so. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris Beef's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris Beef's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris Beef's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris Beef's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris Beef's Farms hotline 05 444 444 53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris Beef's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Hey, Sewa, me who watch you. Me na no me bisa e cry so kwa brochu. Kwaku, afei na mebeko. Men krata krani. Hey, eni me ma connection man for den kofo sika adwane ne wanya otuadi musa no. Oh, Express Group adarmenti akwanto ayefo. Opese otu kwan kosua de a Express Group do be call mind me to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a tour na se visiting so a Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo am pese mo tu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure
secure a good job in the UK. You should mention a crime of Kumasi as a for labor runabout where Accra so Omo Carnation First Light, Tama Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From Omo Macho for ISO 055-555-0067 and 0249-000448. If I shop, I'm sure you'll bag it. Brother, and not so good. What time about me see about Queen Wayne and say? Bra, said your time about Mister, it's your Jimmy me fearful, and not your back ever so. Really, no, this opening now. Bra, so me cousin me the time about Mister Juan Dancia, we are singing now about Temenka, and it's some malaria, where do any time about Mister? And you go, dear, no matter what to me any deal. What do any time about Mister? A drink and your mark or bar waffle through, dear one mark or down for any aquada when you fear do me, and son of the time about Mr. Draven. She said, walk hospital and answer lab. I'm walking, say, oh, a 3D malaria be answer. I also time me TIME. Time about Mister. I feel malaria fever be than is Ziva, a woman. Even slap. Ubenya be at all, over the counter medicine sellers. Any herbal shop to do a name. FDA Aji a judging cratoi at all. Bar Herbal Hospital. Specialists in every kind of bone disease. Bar Herbal Hospital. Eh, baby, a Sunday will be here. And so, Yagate me sapa, a don't pemu yagi. Spinal cord, swelling of the arms, arthritis, bone injury, swelling of the leg, with reddish color around it, and so on. See, Bar Herbal Hospital has special ultra-modern machine for checking up the body. I have tried them and I got good results. Try Bar Herbal Hospital. I remember the days I just couldn't go to the gym because it was that time of the month. Yas Extra Long Sanitary Pad took the worry away. Easy. The new Yas Extra Long Sanitary Pad is the joy of every woman. It is extra absorbent and fits perfect. Don't allow anything to hold you back when it's that time. Wow. Feel confident, stay fresh. Hi. Is this supposed to be that time of the month? Yes. Yes. Yas Extra Long Sanitary Pad for extra comfort. I know you. Your actions speak for you. So do I. We share the same goal. We aim for glory and beyond. We are being crowned. We go for greater glory together.